Abusia from Bibia Kwaba Basso Jaman Scafi so and as Jaman TV so but more than subscribe to channel no like a video and share said be a maybe and soon sabaka video near media go. Yes, and Saturday the any can hear no game Vag Saturday. Yes. So and now catch yourself Friday bonanza no you benya bibia to go to. Yes, in your 1439 1439 no a long payment. Yes, nti yan hwɛ deɛ for national no nso national nso another strong game wɔ hɔ nti any kan hwɛ anɔpa game no na apɛ sɛ wotwa wo game no a ɛno a ɔmo de yɛ biara obiara nsa ka ne sika. Yes, wopɛ sɛ wotwa anɔpa game no anaasɛ national mfa baabi a sɛ wobɛba so Jaman hɔ. My number is 0593673300. Ɛtumi asɛnde ama me mɛma 30% commission free. 30% commission free. Anaasɛ wobɛtumi asɛnde ama Foster ɔno nso wɔ number wei so 0246898449. Yes, ɛnyina yɛbɛkyɛ wo 30% commission free. Fast payment nso wodi ntɛmpa na so na wo sa aka wo sika. Nti yɛnhwɛ deɛ wɔ for anɔpa game no Nla Vag Saturday. Yɛnhwɛ setup we transfer from Golden Souvenir event number 959 nso ato 18 na wɔde 2383 ɛkɔ machine. Good. Nti 18 no Counterpart ɛne 83 ɛna wɔde kɔ machine. Owie apɛ ɛna obetwa 5151. Owie a na wɔabɛto 6161. Owie a 21 no I say 51 45 into 51 no year basic machine. Okay, we pay na 63 wa jump number and I say 18 no o me kanta so that they basic kama. Yes, into we dia sa 51 we our EBC machine no ye me kanta no 6 a free banker 6 a free banker na edem ewo ho kama yede kutwa 50 yede kutwa 13 and 19 ewo so nti wo pay me event no wi a no yi 6 13 19 no etwa no best 3 anso ewo ho kama. Yes, Mr. wo pay me event no na eso beto pay me event no na eso beto. Okay, nti an hwe current of Vag Saturday no. Okay, October current na say no abɛhyehyɛ no nso ɛde ama yɛ bonus ɔba to 18 no ɛwɔ event number 123 18 no asɛwo 6323 nti 18 ne Counterpart no ɔde abɛhyi ɛwɔ hɔ. Owie pɛ no abɛto 5151 good. Owie a na ɛkɔ plus 10 61. Owie a no abɛto 2121 no asɛwo 5145 into 51 no a jump number ɛde abɛtwa 45 nso ɛwɔ hɔ. Owie pɛ deɛ a ɔmɛto 63 na wei one jump mla anaasɛ 18 no ɔmɛkanta nti watumi a jump number deɛ a ɛne owie deɛ a saa 51 wei ɛyɛ jump bɛsi machine first box no ɔmɛkanta 6 a free banker against 1 to 90. Yes, ahoɔde wɔ hɔ afatom na ɛbɛto 6 ɛde kotwa 13 19 ɛwɔ hɔ. Good. Yɛnhwɛ second setup the second setup and also a transfer from Vag West event number 1356 you so ato 78 ɛwɔ ha yɛkɔ soro owie a 28 now asɛwo 85 owie a 53 no asɛwo 77 owie a 27 no asɛwo 51 owie a no abɛto 49 into owie deɛ 51 ɔmɛkanta 51 ɔmɛkanta na asɛno 9 ɔno nso nkanta 54 na 53 ɔno nso mɛkanta sɛno 8 ɛwɔ hɔ kama. Yes, nti Mr. Obomodin na pay me event we nso so. Yes, we are no way sɛno 8 54 sɛno 6 sɛno 8 54 and sɛno 6 ɛwɔ so na wotwa. Yes, nti wohwɛ a first setup yi on say 51 no we be see no bekanta
so same 51 na also make counter single 6 into single 6 no there against 1 to 90 come into your current 9 for setup we no to back current na obesha safe here event number okay event number 1 2 3 and over to 78 we are no at 28 no at 85 good we are 53 53 no at 777 we pay no about to 27 no at 85 sorry 51 good we pay no about to 9 into a way there was a yamfa event including single 9 or counter 54 51 the counter no single 6 53 no the counter no single 8 oh come yes into pay me event we are no is a 3 no ekano best 3 and to say in for a full game say in for a full game good to say in for a full game no yes Saba pepe good until if you are near year best 5 sorry near year best 5 near year best 3 yako for 2 $, bako for single 6 13 we are near single 6 free ball yes to any for Vag Saturday national so eja di achire butubutu time chuku say benya kakra to ebotum fa no pay near di akogu so yes nyame kan bye bye